No, ɔno Paul Mason no, ɔde ne nyinaa nso bɛtumi ahyɛ branteɛ papa yɛfrɛ no Ole Gunnar Solskjaer nso hɔ. Raphael Varane nso yɛ player ɛde ma Real Madrid bɔ kɔde nsɛm bebree ato dwa. Ɔde ato dwa sɛ wɔn ne Man City game a wɔbɛbɔ no, ɔhwɛ anim sɛ wɔbɛtumi awini, efisɛ Real Madrid deɛ wɔn nya ate Champions League ntɛm a na wɔbɛtumi aso agyina so. Wɔn nya ate Champions League ntɛm a na wɔbɛtumi aso agyina so. Na wɔn ayɛ dɛ. Wɔn aso agyina so. Na sɛ Champions League deɛ. Champions League wɔn te antɛm na. Wɔn te ne pampan paa. Wɔn te ne pampan. But wɔ Facebook live. Tiwa fɛn lɔra na ɛka kyerɛ Manchester City fɔ sɛ wɔn hwɛ yie na tirimuda no adɔɔso wɔn abɛhyɛ Madrid ɛwɔ Bernabeu, nti ɛbɛyɛ na Madrid deɛ wɔn te Champions League nnwom a agye sɛ wɔn yɛ mo hɔ ano mmɔ. Bɔ na ɛna nso Brighton nso ne Newcastle bɔ 0-0 nso wɔn afei Sheffield United ma Everton kɔ Richarlison ɛna otumi hyɛ goal na ɔno nso otumi ayɛ records bebree. Wolves ɛne Crystal Palace nso game no nso otumi ahyɛ ase still 0-0. Ɛna afei 7:45 no, team from Juventus nso Lazio bɛboɔ. Ɛno nso ne nsɛm afiri ɔde ba ne yɛ kɔpie mu. Fabian Ruiz aso ɛdɔ yɛ player ɛde ma Napoli bɔ kɔ deɛ tete ɛsɛ Barcelona gu so ne akora ne kasa so ɔbɛtumi afiri ayɛ team a yɛfrɛ ɔmo Napoli abɛ join ne Barcelona bɔ kɔ na yɛde bi mɛ tie fɔ na transfer news ɛfa mmienu bi ntwam. Fa mmienu bi twam, fa mmienu bi twam. Still live wɔ Facebook. Dominic, the transfer hot ones mmienu twam ha. Still ɔyɛ live wɔ Angel FM Kumasi 96.1. Deɛ tete sɛ Jose Mourinho de ato dwa ɛsɛ aberante osi na kan ɛde ma Real Madrid afɛ Lucas Vazquez no, ɔbɛtumi akote bere aberanteɛ no abɛsi na ka de ma Real Madrid. Na wonim sɛ nanse ɛna ayɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Sergio Aguero ne nua frɛ Christopher Aguero no, ɔtumi akom ama bɔnefoɔ bi tumi bɔɔ ne tuo na no ɛna ayɛ papa a yɛfrɛ no Jose Mourinho amanfoɔ brɛmi saa sɛ ne next game no ade nti ɔde Sergio Aguero starting na no na wɔatu abɛka. Ɔde ato dwa ɛsɛ ɛ Sergio Aguero na ne kaa sɛ ɔno aberanteɛ fɛn Sergio Aguero no ɔbɛtumi astart ɛde ama yɛ team fam tɔtɔ. Ɔka kyerɛ ɛyɛ aberanteɛ fɛn Sergio Aguero sɛ tu so baako ada sɛ ɔbɛkɔ France akɔhwɛ wo nua no anaasɛ ɔbɛbɔ na Sergio Aguero etu so sɛ ɔbɛbɔ ti mu a wɔka sɛ Jose Mourinho ndwi nipa ho no, ɔsi daabi, Sergio Aguero na ana etu so. Dominic the skills man, Honourable Dominic, sɛ asan ka baako wɔ. Aa, asan ka baako. Fa no nso twim. Ɔyɛ live wɔ Facebook, Angel FM Kumasi 96.1. Anwummerɛ deɛ, light one wɔ de ma o. N sɛ Jan Oblak. Goalkeeper no. Deɛ ɛte sɛ Chelsea ɛhwɛ nso bi akɔsa aberanteɛ na ɔmo kɔ a na ɔmo de aberanteɛ fɛn Kepa Arrizabalaga ɛna etumi ɛkɔ ɛyɛ team ɛfrɛ ɔmo Atletico Madrid na ɔmo de sika asɔ so na ɔmo akɔgye na amanfo ahyɛ ase sɛ Kepa emu kɔtɔɔ no €72 million na mo san de ne kɔ ɛyɛ team ɛfrɛ ɔmo Atletico Madrid na mo kɔ no, mo san de sika ka ho kyɛ sɛ mo ba mo de play keepers no, mo sɔ mo aboɔden koraa kye strikers ne ho. Saa na amanfoɔ ka kyerɛ Chelsea foɔ ka kyerɛ Chelsea. Na Chelsea keeper no sɛ yɛ sɛ mpanimfoɔ koraa ntumi mo o. Kepa Arrizabalaga. Fantastic, Dominic. Dominic, nti sɛ wate sɛ wɔn kɔfa Jan Oblak, nti wɔn bɛ sɛ wɔn de Kepa kɔ hɔ na wɔn san de sika taatoɔ na wohun sɛ ɛyɛ good move to you as analyst? Ɛbɛ good move ɛde ama Chelsea, but ɛnyɛ nfa ma Atletico Madrid. Adi ntia? Atletico Madrid nhyɛ da ni keeper bi a wɔaprove no sa efi sɛ kɔɔto akɔ na Jan Oblak ebe take over no. Ɛnyɛ ɔmo nya keeper bi a nkɔbɛ sɛ keeper bi a obetumi aprove ne ho deɛ a, Atletico deɛ ɔmo nya bi nti. Na Arrizabalaga nso deɛ, ntumi fa ne performance nkɔ La Liga no. Adi ntia? La Liga hot strikers. Gerard Moreno mu, Iago Aspas, Lionel Messi, Luis Suarez, sɛ Karim Benzema koraa pɛkɛ ne form. Ayɛ agorɔ nti. Sɛ ɔde Kepa kɔ hɔ deɛ, asɛm asi. Asɛm bɛsi. Bahu sɛ move no ɛbɛboa Chelsea mom, Oblak. Bɛboa Chelsea more. Than Atletico. Kɔ Atletico fo nhyɛ dɛ ni cover biara wɔ. Wow, Dominic pae analysis kakra bi asɔ so na yɛatoa so. Dɔm ayi, ɛnɛ yɛwɔ Lazio ne Juve o. Menim sɛ wopɛ sɛ ɔdo ano tom kakra. Amanfoɔ ɔhwɛ ɛwɔ Facebook, wo a pɛ sɛ wohwɛ bia Dominic 9 years ɛnɛ wofa internet so a, baabia Dr. Ɔten I sign ne 9 year old journalist, baabi a bɛfa bia wɔ internet bi ɛda hɔ. Ɔno na anwummerɛ yi ɔyɛ analysis kakra no. Ɔso wofa Lazio. Ah, Lazio fi sɛ yare kɔ yi, two wins ɛna mo tu apɛɛke. Yare no ɛnya nkɔ saa o. Ɛbaa sɛ yɛ start ball no. Ɛbaa sɛ yɛ start football no, two wins pɛ na ɔmo start, ɔmo tumi awin adeɛ ama Lazio bɔ bɔkɔ no. Ɔmo lose a lot of matches na wohwɛ adeɛ nso kakra, Lazio fi sɛ yare nkɔ, Ciro Immobile ne performance no. Ɛnyɛ good saa. Ɛna wokɔ Lazio bɔ kuo no a, wobɛnya Thomas Strakosha. Mpo so wobɛnya Bastos Filipe Luis, ɔno Luis Filipe, ɔno ɛwɔ Brazil. Ɛna wobɛnya Anderson na wobɛnya obi sɛ Acerbi mu nyinaa ɔwɔ hɔ. Ɔmo wɔ Sergei Milinkovic Savic, a hot cake ɛwɔ Hot hot paa. Ɔyɛ hot paa. Obiara pɛ sɛ no. Chelsea pɛ no, Man U pɛ no, obiara pɛ no. Nti but I think sɛ Lazio ɛwɔ ɛyɛ team no wɔ hɔ na Lazio coach Inzaghi, Simeone Inzaghi, ɛnso bɔ ne ho mmɔden kakra. Nti I think sɛ, but wohwɛ Juve team na ɔmo de